wo fa hobi ye Tesla enni din na abamu ano ba ye ne dwumadie pa obedi ye ne se Ghana maba wa no titru wono mu a wo manimu da ho afi wo se we de anka wodi ne ho nipa wo mpe ne ho asasafo no ene wo hye da befa wo mo de camera bo na mo maso na wo dodo wo mo twitwa wo mo na ewi ode wo mo de jane ma ene nam wiase nyina apaso edeje ne like nom ene ne hye emna nam so ama sesei agentre ha enkuta hodie bofo ede mo mai yewra Sam na te George wose amfa ho ne babia wadwane akwakwohye se tie bia wo mo de reinforcement act no ebekwa akwotwe no ama wa ba bedi ne bone no so eso asotwen. That gentleman will be looked for. We will activate every resource in our disposal, working with Interpol. The way we've worked with Interpol to extradite Ghanaians to other jurisdictions, we will request the Russian authorities, and that's why I've invited the Russian ambassador, to work with our law enforcement. We want the gentleman to come to Ghana, to be brought back to Ghana, extradited to Ghana, for him to face the rigors of our law. Ghanaian citizens, irrespective of their decision-making, will be protected by their government. The government of John Dramani Mahama will ensure that every citizen's rights are protected. Eno ena die ono kura wo bese manager yire kura na odene na ma no nenso ne ye ne de ena yura Sam George se we nyina no enya asua de e magana fo ne ye me ni na ho na obese ye cyber security ye menhia ye nyipa. We're working on it. My Lelu team at cybersecurity is building a full docket. Whether we have the gentleman or not, I intend for us to file a full prosecution. We'll make a representation before the courts, try him in absentia, and get judgment if he fails to show up. But we will not let this go. I mean, my colleague Minister for Gender has issued a statement as well, because most of these victims were women. But we would pursue this to its legal conclusion. Enti asoye emma mofra setenemu yedi ho bambo sonso ede wo ho agim enti so woni hampo na wose yedi asem no wonachi ne yede na asotwe esoma me yede koma no kura wombedi aye ne sa Meka hu se ekoba simpri mu be Banana KJC Company Limited no pano nsia kase bona wutie no a tontina 74 mixture agent ababa Leicester Ghana Limited yan toothpaste ene brass so gene tata midima for herbal center se edem just what kenken so ono so amana transe a ene wuni abakosu ABOAGYE apam dada ye de somo no pay wo SOMPA 106.5 FM Accra enche kra na Ghana Police Service rampim wasiedu a wodan no ede betu ya say the police for wo bi anye brabu biem na Ghana fwanjiri yo montanta mebi kwa kase na achemodan fo ka ho kumase fo so ka ho fise na wo munyi ni se police fo pa enye bribe die ebi nsida police fo da na diam ye hunsa ampa se bribe die wo mo ne bribe to nkwanta wo mo apai ene sai metumre akyeresie Ghana Police Service fo 3 intelligence alert operation AKOSUA ewo Oti region na womo kohu enubone a pasusi be ya apem ene ahansia aduokunu ensia achi nipa nsu bia na cortex no anase nubone no na womu di hudwa ena nkrofo ne se womo bribe a esum 80,000 Ghana cedis atifo yentie ne yi sika esum 80,000 Ghana cedis police for say yenye na nyechina ye be mo machemo wo 80,000 Ghana cedis ne fakoto pum yenye na enyichina ampa wo mo anye etikrata eba bonten no ena DSP Owura John Nico our public affairs officer ema Oti regional command Wadema SOMPA TV ene SOMPA FM ena wo ba amane se Hyundai atos a taxi bi ena wo hu ye na hyenso de ne ye VR188-16 ena wo hu se enam kwa bi so no ade se de esi kwa ni se do mu si hwe ya no awuram ampa wo mu gina kai no mo hwe ya bonsam tawe maburu twini mi gya ne po hayi ena abon ntampe ena gomu na no ena wo mu de wo nsa to so ampa wo mu hwehwe enkrofo no hu se ene ye nyan no wo mu so de mo ye mamo bribe ye mamo kakra munyi 80,000 Ghana cedis na munya ye mienko na police for say na wonte say Christian tete ye hunu e dia to dia say ye nyi bi na enyi bi china e ti say de wo kan na bi nsi ampa police for anye bribe ama enam so asem no da police for kukumu a wo mu hwehwe ma ye nsentroni na nakin Oti region a wo si ya na mu won na de sansemi e be so SOMPA kasebo ene sesi abrabo jenka wo madwuma ho no wo mbekọ so aye service with integrity ni pa na yenkwa Manse West mense ni mu asante mantam wo hina wo eswewin na nani abere se emfuturo de wo motibim kwano nyese bia wo munyo wo mugusu yo ne so wo moyo no sese emfuturo na eku won ento wo besrada se aban enom wo mo na we no na obi kura won de won hyeda nye aban mu nipa
ɛna wɔyɛ adwuma na afei wɔyi kwan de kɔ baabi a na adwuma no wɔ na ewie yɛ a wɔtwa homa mu no ɛna nana kɔ kasa aseɛ na nana akyena kwagyan nneɛma yɛ ɔtɔ so num wɔno na kasa yɛ kɛseɛ ɛne akwan a wɔde ɛkɔ yɛkuro mfuturo ɛwɔ yɛakwan yi so ɛmopɔ ɛwɔ ha aban twa akwan yi so daa nsuo tɔ a ɛbɛwohoro ama mmɔnkyemmɔnka aba na ubedru ya ha na otu ani isanse mopo wo so nyo mopo manso kwanta na de tutu de wo akuapem enkrafo nyina brofo ne abrifo Bob Marley ekura akosi dan e wo sa mopo ebi so a ewie na honorable Joseph Yami ya wono akure ya bachine ya manyoko no mu a national organizer wono nso ede ne de epi so sei aban and the reason why Ghana's development be ko akire kakra because aban sentiment so bibia so but our individuals aban nam aban so ama ne omotimi adu bebi a ebi anka omo so de oma ho ode kakra te se de enua be ma ya yi e de boa aban a nke mpintuo no be den e be ko nenim na eno yewura Joseph Yami na wowie ya na yenua na wo ka na asem no ewura Eric Frempong wono nso kire de ntia wode ne botom sika yes adwuma no eja bese bi bie de na die bi nti so ada wo ba kwanda ho nese obama nkan na nanso anso ampeti ka che so asem pa djuma odi be kro bi de e krupa ne adwuma na ade ye ode ba na na ma ne pedifo bi e be he be bi ampese bi di ne die on ba e kro na anso ye de e da ho na na ma ne kai djuma bi ni start de bi na na bi se adwuma na wo ye no e kose na so na wada ro ma bi so se ne ya de a wo be ba wo be ma wa ni be de e be jiwe so na na kan se bi djuma bi di ye no ma so na na no ma ye djuma kama e bi se na na ye de baby area here we buy us your kodan carry anytime we are here catch na na so sure o si baby you kro no say yes so ya peja you say di juma kasi bi ba ti ati dani di here mo di be ma area na mo di ama eno CEO ya wono eneda Eric Frempong Mining Company and Center Hill Hotel wono ene kasa yi yedru oti region na yedru hono nkrom yensa Adele Achode Chala eye kura wo Nkwanta South and wo oti region na wo mu chem se sankro miensan asomdwe de abo mu se de tira bokoto no na nso afede wo mu so wo mu abre ne ntokwa wo mo pesa asomdwe bo no wo mu no bie na kromafo nyina fo mo ntuma pefra na asomdwe eba preku eti wo mu de wo makode nyina agufom menasepo bia wo mu de atofom se de asomdwe mra eti Adele Achode Chala se de Nkwanta South and wo oti region no wo mu de asomdwe mapa ene be yadwuma wo mu chem se ntokwa ama kro no nyina sei ejapade asesei atetize kontebe enam so ejapade efiri mu nyina echi na nipa nso so efrim da bia gyedia ye basa wo mu so kran komo ware wo mu ho na nso aware ye nyina ye basa gyedie kyese wo mu atena se ehunu se entokwa no wo mu ku bebrebe no nyansa bia anim entokwa no wo mu ku bebrebe no emfamfa so bia amre wo mu entokwa na ye nte ye ho ase tension bebrebe no da bia wo mu gina fa akwa ye nkobesie entokwa bebrebe no enipa na ewuwo ejapade na esai eti Adele Achode Chala communities e wo Nkwanta South e wo oti region no sesei die wamaji asumdua tum omude baba be yadwuma wamde ato manfo nyina nim se de mu adi wo mu ninko de aka ne ho ban wo mu nyina ensore waka enye adwuma so ne adwuma den se be ya kro ne nyina be fa ne ntuma pa efra enam so ama asumdua bu a wo mu no aye no Nkwanta South Municipal Assembly Municipal Chief Executive Officer Owuro Joseph Enchi Awa edi wo manim no wo mu nyina edi tudwa nante monten so eto dwom e kan sam kire se ampa afedie kwantinti bia kopie kotia asumdue bua na yanom eti Adele Achode Chala eno Nkwanta South wo oti region no asumdue mapa eno mo de be yadwuma nti ze de o ma chone se Nkwanta first, let's support the peace agenda. Nkwanta first, Nkwanta ne di kan, Nkwanta South ne di kan, oti region ne di kan, ye nyina asumdue ne yempia se be ya krono asese atete nipa wuo ejapade aseye no ye betimi afa ye ntuma pa efra biem eno no sa ye nyina tenase ya fa ntuma pa efra no na ebo ama nkonimudie pono ebia ma oman no na eno na wutu senya aban krache panu ewo ho kalala nyameche wonu mo yensiesi adwumadie bi na ewie no woni kwakwa de manante pa na wo mo chese sese de pepa efe yetete gatame ha ya kono na wo chese enyarewa pi wo manyimu a enam efi so na eba enti abra no no se yetimi ate ye ho a ebeboa me abo ye ho ban efre nyarewa pi ho
Kenya ela wato ye na shift media ase a be kwekudra wo se manfo na ati ase na afenso usha ko atiye pa ade ba ko ndo mo ha na da se a fun na do mo aji mo George Bachelor ahini akacha me se do na be de no ya so pa ntino ewie na wahina wo awutu obrachire nai petete wono so ede na di hindi na ne hiade ene de wo mo yoye no ensem wo ka fa ho eto ade manim obi ni wa opefi wa opefi ne se won kaka so no di ha yare ebe nyina efi na ebe si de ni aboye ho ba efi sa eye so ni bia ni ebi de bisuo radio station ye ku ni ye mpotemu bebi bia efi wo kaka bebi nsuo ata ho efi wo ku ni ye pa pe ni nyina ye di nyina kobu bebi ye su ni ya efi obi an se we obata hene yo wo awutu obrachire nai petete ene wono nso de ne de to ade manimi meka wo sen na KJC company limited ko ba simpre mu anopa no nsia kase bo na wuti afi SOMPA 106.5 FM Accra na waseme mu aso nte se 2026 na dan no wo besie wie wate wasase no na emom nanam sa wodo ho bodondondondon na sa wunti na woto nsa afere wo enra ya abasobo anana ekogye wo Church of Pentecost no na nya sam ketwa na dwuma panti ene de abasobo ma na Ghana ene amonone wato wadansie ho niam more than 30 years na ono de wodo ho bo no pe enhire gu no suo nti na ebia gu so na do na wo pe plywood na wo pe building wires na wo pe cement na wo pe iron rods ni roofing sheets ni adansie hu niam de chance ekɔ wie no eye ko ba simpri mu be maba wo hu donti wa biebie branches depo akese a enema gum se tam wo ba bia nti ko ya na egegu kam de akwa ma wo kwa pantan joaben sepase tanoso entribu ho atimetim fomesa asaman kesi wenchi to ase kaso depo abija nkwanta atimodan nyina hin takrade sunyane kaso papa se number 1 tachima ni epoku ase ni tantra hills ni kwashima ni iron city boshan breman akwete ma adade ntam ehɔ nyina ne nkrabata na busi se tamo a wo ba adwuma osama ofi consultation ya mu ofutu a yenye okapre ene dama fi se ebi a woni first generation wunsi danda wan sha na mesi mfo ni architect fo no wo mu abu etibrane yenchi okwan abaye foundation no obepagya dan no na afi wa boso eye free consultation ene ekoba simpri mu edema wo Ghana fa mo wa mo no ne momfa mo ntoma beboye dia no ekoba simpri mu be maba enkran ni kuma se ni Ghana mantam dunsia ni nyina mo nyina mo mfrɛ eye 020 435540 020435540 na wodem ekuoba simpri mu be maba na KJC company limited ekuoba simpri mu wo be maba mpa Leicester Ghana Limited se na opetwichi wo sen na watimi dia kokodro asre yan toothpaste ene ne brush ena make am for dia ma wo wasori ya na opetwichi wo si o tom men sore na wo kasa esa kra na wo kunu ne buafu o se sent na eba na nya papa etode bia wo sori ya na pani kwansa wo kasa o di kan for yan toothpaste ne brush no etwichi wo si wo chichi wi a e ma wo kasa na wonuma ye hwehwehwam na wo kasa ye dedede o techire maso wo dodom baabia yan toothpaste total care no eno ekwo wo dodom yo wura baabia ye wo heba no nso ewo ho ena eno achi no nso so no ye san so ewo white ne no a e ma wo sina ye green ni brown na aye fita wo dodom ne wo sie egu wonu mu no menya na bro ye ne yie fa yan toothpaste ene ne brush fa chichi wo sen na wa wo bedia dance se ampa wo dia kokodro bekasa wo de sente papa bekasa kaka ne nyina ebekɔ wo si benya hoden wo si beda nyame asese ye de ne ma wo enso obegu wonu mu no wanse no wo de yan toothpaste ene ne brush ene ye adwuma eti no ane se wo be frɛ enkran 050 161 9588 050 161 9588 and Kumasi A 050 1390338 050 1390338 ya no pay wura brush no wura ho toothpaste no wura ho wanya na kama pa wura bathroom no said the da won nya yan toothpaste and the brush dia and ya wafom kwan etibra kwam immune booster papa aye kan for dia ma wo no eye 74 mixture eye T74 no sa wonu ma wonu yare tonkwanta wapai da bia wo yare ade achi meti ekrotom ya emuda ade achi ulcer ade achi anadwo bia mesori ya medwunso predu ansa na ade achi edru ebeboa wo eye 74 mixture wo immune booster papa pani ena wonso sa wonu ma yare no kra emma e se waye woni padua ho adwuma 74 mixture ne ye fa ni T74 titedudo no ene aye ne tise nsuo ene ye DHC afra ena FDA nso agye atomu edro we ya nyare ansa ne anom
wodi ane se wo sori ya no obobi de agu bu so etibra wutie sompa kase bo sompa 106.5 FM Accra no no wo hye no so se wo center table no so no se aduro ne bi ni ho akopa bi fa besi ho na nnom na no pa awia ne enumere enkwada ne kosko no wa mo bi nti da bia ahoden ko na abomma e wa busua ne mu ebi wo Okanshi drug lane ena Kumase Ashton Colina Heba Fretonti na 74 Mr T74 and 02460733498 02460733498 and 05016289310 05016289331 T74 yajatum dokuno papa bi obi anim se eye just hot kenke eye 3 Ghana cedis pe dokuno ye tunu wholesale we ye friend dokuno aye tunu wholesale wo be se wo ye kenke party wo ye na wo cheda na wo pedokono asebe wa wo a wonim bebe nyamnya dokoro nkrofodi na wo mu atu a ye de yellow corn na vitamin A wo mu aye no a ene just hot kenke a just bakery for dia bano na make am for dia ma wo na wo so se bia wo ye party e bia wo ye wedding adofo mo hia na mo pe kenke na mo pe se ye packaging mamu a ye be ye packaging na mamo kama ye de hyeto ye de meko ye de wo pe ni nyina be ka ho enkuruma kra ye de be ka ho de wo pe bia ye de be ka ho stew kra ye de be ka ho se wo pe red fish so de beka ho wo pa ma ne kra de beka ho packaging no ye be na ye fe na wo de asevu wo ho eye just hot kenke eye 3 Ghana cedis pe 3 Ghana cedis pe e wa hoden wudin so a eye wo fine eti Jones Bakery e wo commercial bank echi ho bomodian se wo be frɛ no e wo 02560688332 02560688332 na wodem Medimafo Herbal Center Pokwase Mayira Medimafo Herbal Center Dr. Tamodaso Medimafo Herbal Center Yariye Betu Medimafo Herbal Center Pokwase Mayira nese Dr. Tamodaso na to nsafre wo no wutie kase bo emu ohwam ano ahye no so se anopei se wo dofo bi o ha ne fa ba bia dwodwo yesi eye stroke fa ne bra Medimafo Herbal Center ne ensa na yariye ma wo sisi yariye na aye krankro na kwa na aba aba bra na wusisi ne begina na so pabene so wo kotodwe ada bia na ye wo ya no eye Medimafo Herbal Center diabetes prostate issues hypertension kidney failure emane mema mo pa wo be wo wie ansa na wa ba beda yase wo pa wo ye nye okapre ye nye odama wo dia ne so be bowura Medimafo Herbal Center wo dia oduru aso Dr. Tamoza so Dr. Didemfi metese SOMPA 106.5 FM Accra kase se wo pa wo ye nye usika je so wo wie etimaba momma me bi nyame be fa no so amwa wo afa ho afa wo ba typhoid malaria yare aye krankro nyina Medimafo Herbal Center eye ho adwuma enti enkran eye Pokwase Mayira ena Kumase ebuakwa agogo fe Dr. Dudemfi ewo 0244 774-282 0244-774-282 Dr. Tamodaso onyamene yaresa for nenso asase we so de ne so en wo fa ede asan yare ensema edi kan boboso no ebi eni Ghana mampani de atudwa ewo UN General Assembly wo se adechie wo kwa akọbọso kese pa kwan a abrofo fa so be fa bibi mano mum ne no eyanwenta so ene nkabomu owura sanjo se ye just love ne na no obeye wo Ghana no enya de ombeja amana fa ne ho adi enti obi bia ne ho wo no mo onye ne ho bone na wombema emra no edi ne pepepe na abusua yekoba yeko Israel de ntia wo mo ko Palestine asase so na fe wakwakoye ho nkrata se ye o man dia no emu nkyire mu beba Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia mesin finfem me biem na wo hwasa mesi ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi chimisi entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye
sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas Herba. Yas whitening. Any Yas total care gel toothpaste. Any the brush. Ebusian chamfa. Sawo pedudu 2 e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy. Tontonte yanu nsane e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 upa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dudo so. Se de na dudo bua ma nanom enyare basabasa no sa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tontina 74 yinso yaye ne se nsuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratwe yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pampa busua. Ye fa bom frama 106.5 FM na fe yakopiem ewo Israel wo mo ne Palestine wo mo mpotem ho betawa eho ne yewura na nsen ya Israel fo ne Palestine fo sore so Gaza mpapre so ho etwen so ano ni nyina na ewa ase ye nsasesem ho na eno na kwasie de ya wo mo de aba beto so ya kan kura ne bo amane no ema ya so TV chese finance minister Bezalel Motrich woni ne mpanimfo defense no any justice ministry no wo ma jinsusu bi atom se de baby afro se beta wa no ai no ebe Hebron wo mo nkoye ho nkratasem nyina entuaka se de ehoye wo mo de adada no enye nkrata ntoso na emeye wo man no ajapade na fe asundwe abu entimemra na kwawie no pani Ira Benjamin Netanyahu the man from Jerusalem woni ne dom nso age atomu a sese wo mo asra dom wo mo kwa akobọ sasa ne ho ban na fe wo mo de wo mpanimfo nso akọ enti Palestine fo ete wo de ya tore wo mase Kasebo no si ensem ede ma mo bie no de ma kotene bi ene se the new patriotic party amanyoko no panyina wotu franka ede ma wo Dr. Mahmoud Bawumia de ato party chitafo nyina anim se boni bia obi amfa nche no mo nko mo nim ne nkonimdie enye wo dia Ghana Police Service fo bi o mu hu no bone a na egu ka mu na nkankrofo no mo 80,000 Ghana cedis bribe na enso wo mo anye amani panson sabre ya che wo mo atum ade hye wo mo adole achode ena chala no ewo nkwanta south ewo oti region se di o mabre o manoma sumdwe bua entokwa wo munku biem se da bi o betimi afa o ntoma pa efra kasebo efi SOMPA 106.5 FM akra no efa your headquarters ewo Kumase eya SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM ewo Kumase Paris France eya Adam for Radio takwa SOMPA takrade SOMPA techimai SOMPA sunyana SOMPA nkranza SOMPA doma SOMPA mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so bia radio wono eya SOMPA FM ene Facebook page na eya SOMPA 106.5 FM akra wo like page na no wa share and SOMPA FM live on so ewa YouTube your website www.sompaonline.com Kanash Urban Radio and a domain so wudru ho a wobenya ye wo ho ba bia community centers ni nyina and a Doma FM so 100.7 FM Doma ahinkro ye ne de kasebo yi esomo no pay me die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA ehira me ne me doba triple am ajapia apam dada